education and redemption. Ose ntetie ene ogye. Omande hye yewo adusua etoso enwotwe. Kwota emu nyinara ye no usua akristofo ntetie. Ye adusua ni bebre. Na otwe mu adusua no yewo ne etoso enwotwe. Ye de emu mpensem mu no ebebre osisia. Again, na Paul person okache wa hase. So mo nyansa no e be tra mo efriste. Nyansa no source no furu na. Can you say the central person sermon no e based on Christ. Ye tretre nipa dia. Ye mannyina Nyankopon asem so. Oma yemfa aseda dikan emfa mache di ampon Nyankopon sanse ono na wabo yenyina ye humban. Ama na otwe akọ apro asan abe tuembio ye be san fasa kwanya yisonso ada atifo ne adofo no mu ahwefo no mu USF na nyina so adamase sonko kwan so se abre ni abre biara mode mofidie edeto London Ghana memenda akwanfo sabasku na fe chosemu empensemu nokwasem ne se sa busumi miense di anim nyinara adusua yesua no atifi asem na hwe akristofo entete enne yewo adusua etoso enwotwe hwe adusua no atifi asem na osi education and redemption ana se entete ene ogye na sene ye hwe yen adusua ne na otwe ana akota mu nyinara no yehu se Ghana nyumaku ahodo bi ede omhu asiwa ombo Onyankopon asem emane etre eko wiase afana nyina sa nyumaku yi baako eye 3ABN Ghana no kwasem ne se ombo yachi edom eboa ma asempa no eko ewiase afana nyina sa nyumaku yi ankrankre bi ena ayi won asiwo a omuboa ma Nyankopon asem atre akọ wiase afana nyina sene Paul kae no ebia na wode ontimi nkobe pono so ana wode ontimi nko kansem pa no babi anso ebia wontoboa kakra wode beboa 3ABN Ghana no omo nso betimi aboa na wasem anka ebekọ wiase no omo akari ede akọ ede amaye enti na atwemienu a eda yanimu yi ye bo omo dewuro ede atre amansan wo wiase afana nyinara ba bibia wo a wo hwe betimi abasa make say mpo wo hwe wo 3ABN obo se numbers bi gu ase se wo mwa bia opese wo de boa 3ABN afasa na ma no na fe wo frɛ a obi baje wo so na fe nkitahudi bia obepese woni omo bedi no afe woni omo adi na yenti omo nkrato sima yensa amra sisia. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org.
3ABN Ghana. Experience the excitement. You better 3ABN for us say almost so yasin no boy mas adwumadi say yede ebre esanko wiase afana nyina ene no se ne maka no ye hwe adisua toso enwotwe education and redemption entity ne oje no aboafo sonko wa hase a omo ba beboa na yede adisua mu mpensempense mu ede abremu ansana me ba be yi omo ede acho no memfa yaso enkofem London Ghana 7-day Adventist singing band no mu wie enwomto na ye de adusua no nchirchiremu ede bebremu Yabeda London Ghana singing band ase enyuma omode abedi adusua no animo sene maka no ene wo aboafo miensa e wo ha omo ba beboa na yede adusua yi empensempense mu ede abremu media musonfo Bismarck mensa chedi ampon yankopon adomunti wode ende Pastor George Asiama asan abeka me ho e wo ha sei the biam ne Pastor Bishia was in the mani agisanse Pastor say that you be free reading a bar yen chen wa hase ebeye additionti Pastor yeda wase and I am our kwabanso said there be a transafrewa oba great me botra Pastor na fe me call Mama Lucy o sudakwa so na eti mfimfin say Mama Lucy so a travel all the way from southeast na waba yenchen e wo hase na wone yen so aba be ye sa adusua yi Mamalu ya mo akwaba yeja na fe me botra Mamalu ameko Pastor Samson Aboache so enanti etro no ma so pastor so eja no bibia ho na waba yenchen na fe ya be ye sa adusua Pastor ya mo akwaba yeah Bismarck great ye behwe ye adusua ni mo na ansa na ye be ko ye adusua no ma ye nkate ani na mema Pastor Asiama entu adisana show bad answer yeda wase woni amepa eye wadom umubro hunu onhira ne wado ye nti ena wo ma ye nwiesa ona modom so pa na wabie kwan bi etise ya ma yen ma wo ma yehyem bre biara tena wo na ase na wo na mo nsem so na wo de chekere yen enen so yaba sebe school adesua etoso enwotwe mu woni amepa mesrew wankasa be sane wo maso
honhom no meye na adwuma honhom no mefaye no mu bibi biara wo siesia ma wo ma no fafaye nso ne fama etiefo nso mesrɛ Awurade obi biara waba w'anim ne na wote afidie ho na wotie wo Nyankopɔn wasɛm efiri yehoyi no ma emfasodie bi emfiri mumra na enye nhyira ma afidie bi enye nhyira ma adɔfo bi enye nhyira ma awadefo bi enye nhyira ama obi biara wotie wo ne asɛm na minim sɛ ne wadɔ yɛ tie no nti wobɛhyira yɛn na wobɛyɛ no saa tituanim kyerɛ yɛn sɛ ne wadɔ yɛ tie wo Jesus Christ name. Amen. Amen. Great. Madam Wase, yɛhwɛ yɛdesua no mu a ɔse enteteɛ ɛna afe ɔgyeɛ sɛ ne kɔtɛ mu nyinaa yɛhwɛ no Kristofoɔ enteteɛ. Last week yɛhwɛ adesua a ɛtɔ so ɛnso no kwasɛm sɛ na sa adesua no nso ɛde paa yie ɔsom ɛwɔ enteteɛ mu kwan a ɛbɛfa so nam sɛ Kristofoɔ enteteɛ no ɔsom ɛyɛ fapem ne nti no na wɔsɛ yɛhwɛ ɔsom the true worship no kresom ankasa ɛne atrosom ne ɔkwan ɛbɛfa so akyerɛ yɛ ma no kresom sɛ ne ɛbɛyɛ a ɔmpa emfiri ho sɛ ne Shadrach, Meshach, Abednego nam sɛ ɔmotete wɔn no kresom nti ɔmwopie na Nebukadnezar ɔno mutumi hu sɛ we yɛ atrosom we yɛ no kresom ampa ɔmankoto ɔhoni no sadusua no na last week yɛ na ɔtwe mu nso yɛ toa so ɔse education and redemption anase enteteɛ ɛne ɔgye mo be ne me be ya adwen sɛ nyame a yesum yi sɛ okenkan kyerɛsɛm abon sɛ de bia story na akwa sɛ onyankopɔn ɛne ne mma wɔdɔ mu nanso ɔmo de ɔmo yitwi atea enti de bia na akwa sɛ nyankopɔn ne atuatifo bi na saa na yehunu ya asoɔden na nyankopɔn aba rescue ye de bia na ɛkɔ no saa ɛne no yɛpɛsɛ yɛhwɛ nyankopɔn sɛ ɔkyerɛkyerɛni a wɔkyerɛ ne maade no ade a wɔkyerɛ mu no de bi omu feli nanso ɔno nso de bia so ɔnya abotrɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu kɔpem sɛ otimua kɔpem sɛ ɔmo bɛpaase nsɔhwɛ no saa na ɛnɛ adesua no akɔyɛ sɛ yɛhwɛ nteteɛ ɛne ɔgyeɛ ti ɔteteɛ yɛ feli nanso ayɛ na adwen sɛ obeti nteteɛ no mu a kɔpem sɛ ɔbɛyɛ den yɛbɛpaase no agyeɛ enti saa na ɔtwe mu adesua no akɔyɛ enti yɛbɛhwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ 2 Timothy chapter 3 verse 16 mɛka no brɔfo na afei ama Lucy nso aka no wɔ twi kasa mu ɛde ama yɛn ɔse all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Amen. Amen. Pamcho yentie no twi kasa no mu. Atwere nyina firi Nyankopɔn home mu. Na eye ma enkyerɛkyerɛ, atɛnyie, atenetene, ene trene mu yɛn. Timothy ngoma etoso mienu, etirimiensa, nchichemu dunsia. Amen. Amen. I think say ye kɔ yɛdesua no mu no, saa nka abɔsɛm yi bɛsan abam na afei anya brɛna ya kyerɛkyerɛ mu. Mame fan sha same free pastor Aboagye so ye cut the story of redemption anase ɔgye abasɛm a ɛya ye kana sɛ ɔhwɛ Ellen G. White ngoma enumu Ellen G. White ngoma education no mu page 301 waka asɛm bi sɛ onyankopɔn ene ye teacher ena afei nso we teacher heaven ene ye ni school abrabiara soro ne fom nyina na ye ni school no no wo soro na like ɔkyerɛ ye nyina ade saa adwene yi sɛ ye nya sɛ onyankopɔn na ye kyerɛkyerɛfo anase ɔno na ye teacher nso anso bɛn na ɛwɔ ɛfa ye ho fama ɛwɔ sɛ ye nya edetete ye mofra wo ye school mu sɛ wo baabi a ye ti o ye tibia mu o sɛ ye asɔre fio sɛ ye wo saa adwene no sɛ onyankopɔn ne ye teacher soro ne fom nyina no nso so be na enya ema ya hofama that's part of a Bismarck ohwe se the Bible kan o mo se ho medi kan etiba ko nchemu du aduonu nsia na nso na o se onyankopɔn bo nipa sɛ ne seso ene ne suban so se asɛm a Bible kan no
before any scholars I try some the emu inchichimu pireba ekwan be nipa fa so se Nyankopɔn ebi ho yɛka sɛ Nyankopɔn ebo nipa sɛ ne sɛ so ne suban so sɛ nipa dua no sɛ ne Nyankopɔn tie ɛne ade bo hwene yie pa so a it goes beyond that ɛkɔsen saa enti sɛ yɛka sɛ Nyankopɔn bɔ yɛn sɛ ne suban so a ne Nyankopɔn ne su ɛne ne ban a ɔde bɔ yɛn no ɛno saa na yɛka ho asɛm yi nanso sɛ sɛ Onyame bɔ yɛn na bɔne aba nti sɛ suban na yɛn asesa ɛde sɛ Onyankopɔn fa kwan bi so akyerɛkyerɛ yɛn sɛ de bɛyɛ betumi asane na yɛn atena bie mu ɛsan sɛ sɛ na Nyame ɛbɔ yɛn nketeɛ yɛfa mmerɛ afie nso agya ne nna ne mmɔfra wo fie ka hunu sɛ deɛ wotie biara no mmɔfra nso afa sɛ ɔkyerɛkyerɛ nipa ni a ɔmɔhwɛ wo tini yɛ bɛda adi wɔ fie hɔ no saa pɛpɛɛpɛ ɛna mmɔfra no nso ɛbɛsua firi wo nkyɛn ɛne sɛ ɛsɛ Nyankopɔn na sɛ Nyankopɔn ma deɛ a na Nyankopɔn ne kyerɛkyerɛ nipa ni deɛ a saa bere no yɛsua firi yɛgya a ɔyɛ teacher ni pani paa a ɔwɔ ɔsoro no ɛnsɛm ɛti ne su ɛne ban ɛna ɛtwa sɛ me ne omienu na sɛ ɛnyɛ tiefoɔ nyinaa yɛsua na ɛlɛn hɔ asɛm a ɔkaeɛ education a ɔkaeɛ no ɔse the goal na botae nti a yɛsua adeɛ na sɛ yɛkyerɛkyerɛ adeɛ ne sɛ yɛbɛtumi ama sɛ image na bɔne nti apepa no yɛbɛtumi asɛ nyɛ ne back a yɛbɛsɛ Nyankopɔn prɛkopɛ ɛwɔ Yesu din mu. Great. And that's a Pastor Wayne, very simple, sir. Amaye. I'm a Pastor Bosso Kakraba. Mama Lucy Akan, Genesis chapter 1, verse 26-27. Now, if you were who read Akan, Genesis chapter 5, 1 and 3. Now, if you Mama Pastor Asiama Akasa, and to Genesis chapter 1, 26-27. Genesis, ngoma 3 baako, chemu aduonunsia. Ekopim aduonunson mumientie Nyame asem na Onyankopɔn ka sɛ moma yenye onipa wo Yesu ban so sɛ yenseso na woni epumu mpata ewiem noma entoteboa ene moa wɔwia asase so nyinaa na Onyankopɔn bɔ onipa ɛwɔ ne suban so Nyankopɔn suban so na wɔbɔ no Oberima ene oba ena obo. Amen. Amen. Now what kind 5? Okay. 1 and 3. Chapter 5 no. It's 1 and 3. Genesis ngoma 3 enum chichemu baako ena miensa. Adam awon toatoaso nie. Da Onyankopɔn bɔ wonipa no obo no ne suban so na wobo emiensa no. Na Adam di mfirinhyia ɔha aduasa no ɔwo ɔba ɛwɔ ne nseso ɛne ne suban so na wɔto ne din Seth. Amen. Amen. Pastor Asiama sankin kansem we die na kasa kyerɛ ɛfa sɛne Onyankopɔn originally no ɔbɔ humanity ɔbɔ onipa. Yo Bismarck me da wase bebre na metoa so every baby a Pastor Boaje edisi and because I say Sabbath school no tifia semi na no ekyere enkyekere ene ochie ekwan Awurade Nyankopɔn fa so kyekere yen ne kwan a ne nkyekere no agi yen adasa enti wo hwe a impitiase no a no na Awurade Nyankopɔn ye hyehyeye a yebema yehunu ni opese ode yeyo ene ne ma opese yehunu efri na body mu because wo hwe a sa word no the image of God a ye kan no on say enmanimfo ana say efi break something nipa bi person fa kwa bi aso chechremu ama yehunu Onyankopɔn timpo panti a oibo nipa e woni suban ene ne nseso nenso akwese enchechremu no ma because say abede na Onyankopɔn abo onipa ama no wase wonu Onyankopɔn ana say ne tibia be se Onyankopɔn anase na akwan bi be so Nyankopɔn pastor mimi tiase pa ne sene adusuan pe so kyerɛ no a na ɔka bibi fa relationship ayonko fa ebeda ye ne Onyankopɔn tem ti na Awurade bɔ yen wɔ ne suban ne nseso sa ebeya ayonko fa ebeda ye ne ntem ene ne bema ye beti ne gia opeso wodi na se because ne putaye pa no ne se
oye nhyehyɛ ma yɛn nkwade nhyehyɛ to hɔ ma yɛn sɛ yɛhwe ase mpo a ɔgye no bɛba enam n'anim onyam mu ɛne sɛnea wositie no so ɛna bɛma yɛnya ɔgye no afiri mu aba enti Yesu Kristo anase adesua no ɛda adi pefee ɛma yɛhunu sɛnea Onyankopɔn daa ne dɔ ne tie akɔyɛ sɛ ɔbaatan ɛne ne ma on sɛ ɔbaatan ne ma su ɛne ban a ɛwɔ yɛ mu no ɛne yɛda adi ama yɛ ma ehunu na yɛ ma so ayɛ den yɛ ma so afa so anase ɔmasua ɛno pɛpɛɛpɛ ɛna Onyankopɔn ɛnam na de bɔ sɛ ne nsa so a wɔde bɔ yɛ no so ɛda adi ɛma yɛhunu sɛnea ne ne onyam tie but how ɛwɔ mu ne sɛ how ne sɛ bɔne baayɛ no ɛma saa nsunsuansoɔ no ɛne saa kwankyerɛ no ɛba bɛyeraeɛ but enam so nyame do nipa no nti no wonse wase kan Genesis chapter 5 no wase na Adam wo ye no set baaye no set so eba opapa no kan say ni image anase ne seso emu pepepe that means say ni Ewurade Nyankopon pese wo yo no etoa so enya ade Ewurade esesa no ewo mu say Adam ne set de no de na bone wom because on de Adam ne ewo set ewo bra na waye bone but ni nyina no kyerɛ Onyankopɔn kwan obefeso ofaso a oyi ni ogye enhyehyɛ no ene ne kɛseɛ no ɛkyerɛ ne ma tell me say kakra me de bɛboa no yo medase pastor medase se wa kyerɛkyerɛ ye musa yenko ya nimu na yenhwɛ mamalu afide mema wakan Isaiah chapter 11 1 to 3 na fi wahuri akan 9 no na fi ahwe prophecy bi ewo hon komhye bi ewo ho about the role of Jesus as a teacher no so yenhwe sa prophecy ne se ne esi tie ne yenhwe ne betimi asua free ho Isaiah chapter 11 1 to 3 and 9 no odifo Isaiah ngoma no eti edu baako enchichemu baako kopem miensa na enkron mumientie nyame asem na dufro bi befifiri afiri Isaiah dunsine no mu na duban afiri ne nhine mu aso aba na Awurade honhom ebesi ne so nyansa ene hunumu honhom afutuo ene mani ye honhom nimdie ene Awurade suro honhom na Awurade suro beye no hwam na enye de nani ehunu se na obebu aten na enye de na sotie so ena obedi asem ye kwanchichemu nkron no worry nye bone na wansɛ ade bio me bepo kronkron no nyinaa so na Awurade hunimdie ebeye asase ma na ensuo se ensuo ekata eposo no amen great wakana kama pa na mema wakasa no wakasa ho sa prophecy we no de na eyi mfoni be na etwakyerɛ yo oda Bismarck medase mfoni asa enkomhye eda edi kyerɛ ye no ene se ye hwe ansa na Yesu Kristo beba saase so no na diifo no a wodi kan na di kan ahye ne honkom oso obeye futufuo na hene ebeda na beti so obefre ne Messiah obefre ne nyame adwama a woyi bone kro nanso se wo hwe sa bodin yi a wode mema anu nyina won a wone ne tena asase so ewo Galilea ne nhye so no wo mu hu no foforo wo mu hu no se oye okyerɛkyerɛ ni kɛseɛ oye kyerɛkyerɛ ni a wɔkasa yɛte ase na sɛde Isaiah no baako ne miensa no ɛka kyerɛ ye no yehunu sɛ ɔba asase so no ne nkyerɛkyerɛ no ɛma nipa te ase ɛma ɔmo hunu nyame etirimupo sɛde nipa hwe ase ne nyame de wɔdɔ esama ne ba ekro no eye den eba bewu agye yen na wo kyerɛkyerɛ nipa nso ma wo mote ase ne nkyerɛkyerɛ mu no sɛ ne ye di kan aka no na ehumobro ewom na onye enipa mu enyimu na wo hu sɛ nyansa eni nimdeɛ pa ayɛdeɛ bɛ ahyɛ ne ma na nyame honhom so ɛwɔ no so na wo ye sɛnea ɔmo hyɛ ne honkom sɛ ɔbɛyɛ no emukura mpo ema Nicodemus emra oba ne nkyɛn bebisa nasɛm emuaye a wode ma no no
wo hunu nyansa ene nimdie enti ofre no rabbi ofre no ochirechire ni prekope ochirechire ni kese a wo asase so enti ye hwese de enkom hye no da adie no a obaaye no ochirechire ye ema nipa etiase ochirechire ye ewo honhom oye no kwafo se ne osi ye ne niema no ema ne wakafa ne ho ne nyina ye de ebe mu enti tirimu papa no a Yesu de baaye no obeyi na di ma ye hunu nipa hwiase a odwane afiri Nyankopɔn nkyɛn nanso nyame esan etwe no ebata ne nkyɛn ɛwɔ ntiasiem adwenem nyansam ene honhom na de na woyi ka kyerɛ me no mienu na ka kyerɛ yɛn sɛ sɛde Isaiah tinkron ne kan no si nyame ti mu po bededi ne bekata saase so eti sɛde ensuo kata eposo no ne kyerɛ me no mienu ye wasɛde bi a ɛsɛsɛ yeye sɛ ya bɔne no aba bagye no asan bɛkyerɛkyerɛ ye wonyansa ne nimdeɛ ne hunumu mu ame ye hunu sɛde nyame ti mu po etie de a ne sɛsɛ ye kana sam no ɛma afoforo nso etie ye kyerɛkyerɛ na nkyerɛkyerɛ ye nyina efiri hen ye hu sɛ Yesu Kristo no a wɔba ye mpo no ono a wose mfitiase no no oyi onyame no oba asase so no oje nyansa ne nimdie efri ne papa ho bibiara obeye biara nkyerɛkyerɛ biara oje nyansa ne nimdie efri ho sɛ ne ye de kwoto Paul de ho no nso kan ne baabi kura sɛ ne nkyerɛkyerɛ a wo kyerɛkyerɛ no enye ene ede ewiasefo kyerɛkyerɛ ye beba ye no nso so enti we ye de ema enkom hye no ebe mu no se nipa ehunu se de wosi kyerɛkyerɛ ye na omu hunu nyame do ene ne tirimu pa owo ma nipa so obegye adasama amen we de wa biebie mu pa mi ni hwe ya mesa akakrampo ede asoso agidifo emsese ne Mama Lucy akyerɛkyerɛ mu no yegusu ara ye hwɛ entete ne ogye na Mama Lucy akyerɛkyerɛ nsɛm no mu ye kama pa ede amaye ma yenko yanimu na fe yenhwɛ Sembi or 2 Timothy chapter 3 14 to 17 hona yenya yenka bosem no free na fe mama Pastor Boaje akasa fa because ye pese ehwe the role of scripture in Christian education ye pese ehwe trustem no ankasa so ne dwumadi a edi ewo a Christopher ntetie mu enti kan 2 Timothy chapter 3 14 to 17 atwere nyina free Nyankopɔn ho memu na ye mankyerɛkyerɛ atenye atenetene anything name amen. Amen. Great. Pastor Samson Abuaje, trust am no sha no so ni role ni dwumadi edi e wa Christopher entity mu no based on the yakenkan NSA. Me da si na test we me kan ya bia ya na ebiema bi mu ko some stand bi say nyame aseme no kore. So in put the chef 14 as a bar. When so from Mufrasi Siacho Concono, a Mamunyansa, a conquajim, sir. I just say, the car and church's education, Yamichos and Pa, need him walk in pass up to young papa, dear, won't me a new Yamiasam and twin chain. A Mamunyansa, Nasan do co and quajim. Now the bow say, Atruna. Efri Onyankopɔn ho mimu angase Matthew nko o se atro nyina ndi atro bi o tro sem no bia no anfo ni pa personal by efri Onyankopɔn ho mimu na de bia efri Onyankopɔn ho mimu bia so ye kronkron se Onyankopɔn ye den o ye kronkron na o se na eyema enkyerɛkyerɛ enne ye wa Kristofo ni asofo a omo se ye nkyerɛkyerɛ mfiri nyamesum mu adentia esan se enkyerɛkyerɛ e di confusion eba nyame ma ye won kyerɛkyerɛ bɔne e wo hɔ a adi nipa kɔ sɛ yie mu wo fo nyame asɛm na e ma ho kyerɛkyerɛ kan sɛ we nkyerɛkyerɛ we die e di kɔnkwagye mu na fe sɛ nyame asɛm kro no a no e ye ma sɛ ye be yi obi atɛn sɛ obi yɛ mfom so a nyame asɛm kyerɛ sɛ abranti ababa wa subani ni ya wo ye die e di kɔ wuo mu e di yi ntɛn yes na fe yema say edi instructions yes the kind of the question and I back can instructions so but you instruct oba say nyame asem say nyese sir the betre no betre no so obi chi a nyame asem de cheche so onipa no don't you nyame asem free ho a
wontimi ntito bia okwan bia so nyame asem ye standard a etetre sikafo etetre hiafo ade hye etetre won na sebe enkwan so etetre won de nyame asem ye asem a se ka education a wontimi enyi mfiri mu eya na ye arehosem se na wiase wo no enka na ko school mu a se free BK Ghana and has religious studies yes ni nyina no enipa push se emfiri mu se ye pese beti nyame asem na okay kan Jeremiah chapter 8 now. Nyame asem na mapoi na munyansa ewo hefa. Yes. Eti ye pese hu nyansa ene ko nkwa gemu dia yentimi nyame asem emfiri ho. Great. Me da se pa, me da se. Great na ye me bisa asem o hwe nyame asem a pastor akan some of the principles no for instance I watch Deuteronomy chapter 17 14 to 20 for instance na instruction concerning the choosing of a king Nyankopon and more specific instruction be some be choose ohene a enema amonhwe and they choose ahemfo in terms of application you know say na young apply onyame asem rules wo de hwe yen so yasetena mu sese ya yehu ne say yo Bismarck na mbesa me kan say e wo mu say ye nya hemfo but ye yi amampenifo ye yi kan say parliamentarians ye yi akenifo edaya no hyehyɛ no nsesa media so obusa me ka say hyehyɛ no nsesa but yan ene ye bu ye ni eguso ena ye ne ye pe ene ye ma obonsam kwan ema odi ye nim paseke bia ye fewrade Nyankopon enhyehyɛ ya Yesu say ye nante Onyankopon anamomu atra efiri Onyankopon no ahumi mu na wode ama ye mfo enkyekere atenyi ni trimu nye no yesi ye de ye adwuma a konyame be yi kanifo a o ye pe a onyame no so pe na ode ama ye na so yamane efiri say no de ehu hia Tien ya kase yemfa yen ya kwanso yen ya kanifo ena asafu ikura be wurem kanin ka me da asafu mpoka bia yesi nominating committee tena ye yimpenifo na ke hyeda ebom paye ke hyeda edi BS manual week ne de esi ho ne yesua ne abom paye ne de yi batene no ena yebe kompono no obi ekra ne list okra ne dinada wono so kobo ni pa ya so peni okoyi president we ye ya de kra da asane de akọ ase tutu anoma ho ye de kwakire nyame no enti se wo pese o ka meka se entwa mu but yen ne yebu ye ne egusu se yen fa nya adwuma great and yen koya ni mu na yen king kan 1 Kings chapter 4 29 to 34 and also ye pese ye hwe wisdom importance of wisdom in Christian education say dia ibitimi asua free nyansa nkasa se ne ye ka ho asem no ewo ye entity mu no nti anti mama Lu say why crowd 1 Kings chapter 4 29 to 34 no ye hwe asem a ewo ho no mo ahemfo ngoma edikan 39 enchichemu aduonu 1 Kings chapter 29 aduonun kron 29 to 34 aduasa 9 ahemfo ma edikan no 39 imu aduonun kron akopem aduasa 9 momientie nyame asem na Onyankopon ma Solomon nyansa ene nhumu bebre pa ene adwene a emutre se empoano anwea na Solomon nyansa do so sene puoye ema nyina nyansa ene Misraim nyansa nyina na onim nyansa sene nipa nyina wosene Israel heni Etan ene Heman ene Kakok ene Danda a woye Mahel emma no na ne din ehyeta wo amanama nyina mu na obubu me empensa na nenwum eye apem ene enum na okasa enua ho efiri twiniduro a ewo Lebanon so ekosi adwura a efifiri ofasuo mu so na wakamoa ene noma ene won a wawia ene mpata ho asem na manama nyina mu bi ba se woribetie Solomon nyansa wofiri asase so ahemfo a woteye ne nyansa no nyina enchen
ebaye. Amen. Amen. Great. That's a pastor or kind of my pastor. You show where Solomon Nyansa, Sene Nyankopon Dom, Solomon Nyansa. You need can share importance of wisdom. Nyansa na here and I feel so converse the bit me nyansa let me pass nyansa na yesuano down to our children almost nyansa na so almost on the children won so ma na atoa so sa e de ako yo Bismarck we da se bebre important and I say here say ni nyansa no and say radi Nyankopon na wode ma yen for ono said the trimupo ebede di e wiase ade ba kwa se hye ne so se ye wadwene ene wo nyansa enye ade ba ko to bi ana nipa fi se adwene nyansa ya de koda bi tikane no ye say ufu school boy se suafie nyansa ka school nyansa that means say nyansa ne adwene no eye niam ahodo mi no but me no se obusa me kan se adwene ena ewo nyansa on say o adwene wo wutrim na sa adwene no medadi a ye huru jansa sebe wo enti no eno na edadi sa na se ye de toto ne ye kai ho a o so se Onyankopon no sheda yi Solomon mano nyansa no a Onyame di ma Solomon no dadi wo bebia na wote no bro won ana omo ho ni nyina so se we tia kenkan se mi ya se na nkrofo bi wasase so no mu nyansa omubo mu de no mu nyansa pa but Solomon nyansa no ebe tra mo efri se nyansa ne source no fri Onyankopon ne to so bie mu so se Solomon kuan ni nyansa ni na otimidi emmoa ene nobaye ekasem as otimidi cheche bibi mu ma eto asomu na nipa ti ase that means say Onyankopon nyansa odi ma Solomon no na yesoronko eninti se Bible ka se akobi ho nyansa no mu se Awurade a na ye nokre because Bible no ankasa no eda di pefemi ehunu se enchechira yen awfo ye betimi di ama ye ma ye betimi di achiche na nanom yetimi di achiche wiase yetimu sa kanifo sa mandisudifo se hwahwafo a ye di nyansa no source no se free Awurade ho Bible no da ne di ama yen yentumi nkwati Bible nyansa no emfa nyansa emma bibi biara ma ne nyeye bisi wiase nyansa edi hwamo tina Paul say bi wiase nyansa no eyen kwase asem but Awurade mu nyansa no eni ade a emma yenya Awurade Nyankopon ho eni so ena ne ebiemu a medi ewie nfa ne se Bible no enam se Bible no eye try fro Onyankopon hu mi mu no nte no nyansa mpo no Awurade de say Bible no mama yen wona be say ne kyerɛ sɛ wode amaye wɔ ne trust mu a ye betimi enya a ye betimi de a church busua ene adofo ene nipa ye ne wo mo ete no ntem sɛ emwa kakra me de beboa ho no yo me fa kakra kan de so pani akan ho so sɛ ye kanyansa ene education wisdom and education they are all the same isn't it there so for kan yi Onyankopon edi nyansa ma eye Solomon e kwan be so Onyankopon di nyansa ma Solomon Onyame tie mu so en se pese hu nyansa yemle Onyankopon na ase yes Proverbs chapter 1 verse 7 they say nyansa fiti ase ye ene hu wasu e kwa me fa su Onyankopon say fa Onyankopon so ne esuro no ne di na asem so e ka say ei abrantie wo nyansa wo baba wo nyansa wo wo yesuro mo nyansa na sabe no nim nyame yie pa eno wase se onim nyame yie nyame yie cheche no ntino amama ina omo nyina ba na se besu ahefo ba besu nyansa fi mo nten ite be se hu nyansa ye mo homode se yesua le kwa ba ne fa so esua enyame asem mu amen aboy great that's all share Solomon nyansa nyame dia ma no ne mu do is all fast and back so ka enko pim awie na ubesua niema bebre that kind of wisdom na Nyankopon edi ema Solomon. No kwasem say busia for yesua education and redemption and tie na fe waje sanyensa we yesua ye ma ho kwan na nyame de dom ye na ebekọ o ebeboa ma yatimi akọ oje mu sene ye ka no yenhwe asemisi di awie na fe yen fan sorry yen addition no so ye behwe 1 Corinthians chapter
2 verse 1 to 7 Paul nso etro koma Korintofoɔ no nwoma na edikan no ɔka nsɛm bi wɔ hɔ yɛnhwɛ in terms of nteteɛ tebea no yɛnhwɛ adusua bitimi asua free mu ɛwɔ hɔ no 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 7 Korintofoɔ nwoma edikan 3:2 nchichemu baako kɔpem so na me nso anuanom me baa mo nkyɛn no manfa asɛm ananyansa etra so ma meka Nyankopɔn adansesɛm no na me bo metirim sɛ menhwehwɛ bibia ɛwɔ mo hɔ gye Yesu Kristo ɛne sɛ ɔbɔɔ no asɛnnua mu no na me de mereyɛ ne ehu ɛne ahopopo bebree mu ɛna me ne mo ɛtenaeɛ na mekasa ene masenka amfa nipa enyansa adefedefe ekwan so na mmom enam honhom ene tumi eyikyire mu na mugidie enyina enipa nyansa so na mmom agina Nyankopɔn etumi so nanso yeka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wanyini honhom afam na eyenyansa enye ewiase yidie na enye wiase etumfo a obeyi won ho no ade na mmom ye ka Nyankopɔn nyansa hu ntasem mu nyansa wode sie ya Onyankopɔn de to ho ema yen anu onyam ansa na wo hye wiase ase amen in terms of ntetea ye ka ho asemi ede na Paul pese okakere yen wa hase yo the best mark me dase the Paul ema ye hu ne se okọ Korintofoɔ no ho no wono anfa ewiase nyansa ana wono ani nyansa na momode Nyankopɔn tumi ene nyame hunhun mu ne kasa kyerɛ wo mu ede asɛm na ɔka kyerɛ wo mu etiefo muma yenhwe o Paul eka kyerɛ wo mu Yesu Kristo a wɔde no ɛyɛ agyedeɛ ɛbɔbɔ na sɛnuam ɛde ma adasama a na wahyɛ ho nkom ato hɔ na wayɛ nhyehyɛ na to hɔ efiri wiase mfitiaseɛ ansana bonimpo ɛyɛ de bɛba na Paul kyerɛkyerɛ wo mu mo te aseɛ na wohwɛ asɛmtitiru a ɛwɔ mu a ɛkyerɛ sɛ yɛ kyerɛkyerɛ nipa de a yɛma ne nyina Nyankopɔn asɛm so yɛmisa ɛmoa no emfiri Nyankopɔn sɛ wɔsɛ wɔamfa ne tirimu ɛna kyerɛyɛ na deɛ honhom no yi kyerɛ no ɛna wɔde kyerɛkyerɛyɛ na ɛno kyerɛyɛ ame yɛhunu sɛ ansa na Paul bɛyɛ Bible adesua no na wɔbisa adom ne moa efiri Nyankopɔn nkyɛn na wɔhwɛ nyame esu ɛne ne ban ɛne ne nkwagye nhyehyɛ a wɔyɛ to hɔ na wɔkyerɛkyerɛ wɔn mu ɛma wɔn te aseɛ ɛsan kyerɛ yɛ bio nso sɛ yɛyɛ adesua a moma yɛmfamfiri ne nipa no nim from known to unknown said the education is for ekano si ehwe Yesu nso ba ye no a so ohwe na se mo ye apofofofo a no ode po na enam ye hu asem amamo se mo ye afu a no ode abaguo no ode amamo nyansa eninim die a Solomon ebisa Awurade a otie ye no mansan nyina ba ne nase ebesua Yesu nyame enyansa wode ma no enti Paul nso de no de ehia ye wo mu ne se ye nso ye beje tumi ene nyansa no afiri soro ne ya kyerɛkyerɛ ama nipa te ase ekwan ya nyame dɔ yɛn ne ya yira ne ya edwane mpo na wogu so hwehwɛ yɛn na wode ne nkwa ɛbɛto hɔ ma yɛn na o ma yɛte nasɛm no ase enti Paul kyerɛ yɛn yɛ kyerɛ de a yɛn kyerɛ ema nipa nte ase yɛma nyame asɛm enyina nyame asɛm so yɛn ahoɔden ene tumi no emfiri afoforo hɔ Great, me da say say yen addition minim say pastor work a crowd the can say pastor Boajen so e work a crowd the can afi yen fan sorry mame yen fa kakran ka hona fi yen fa na we the dia ma this ho na meto aso yeah Paul imagine say Paul we no part of the script of his sermon and our catch us after so we do a sermon you can sermon so a method of education that's right educate the members because Ghana bribi atwa mu na sora me call ye me mudi
na so for no ye harvest how twisted bible no pa or they can yam yasem no say wow we years of sin chain and what can say having to the physical so be able so for elder when you sum say harvest club na can you say the central person sermon no based on Christ Jesus. That's right. And him crucified. So what kind of person discover about farm that's not your business. That's right. And then could you not say bia or control the same. Say bia move bia ko Nigeria move bi. And be sorry. Paul say Boba man for yes nyansan. David. But the asam no nyam nyasam no. Yes. Anya me da dom me no. Anam de ka Christ and whom crucified. That's right. So on the kan nyam nyasam no. The case the man crofo. You find you make sure say asama ye kan no onyame asem todo ne de ma foforo ne be se nyame de na onyam na afi amobi nso atnyame ne ɔde ho ma Yesu ɛwase great yeah me de ketua bi a me de twa to ne abompai no say no clever wisdom yes only the gospel proclamation ne pese me di wia no great onyame nhyrai amen abusiafo ye beda mo ase mo ayade se mwasai mwadaje na mone yen ayesa adisuan ye de abrawi eye adisuan to so enwotwe ose ntetie ne oje ye hu maboafo na aboa achechemu sane nyankopon ebo onipa se ne saso na fe ope se onipa ebesom ne ye nempo ye bone no nyankopon ampoye osan ba ye nchen na Yesu Kristo so ebekyerekye ye ma ne nkyerekye no ede ye kɔ ogie mu se fa na kyerekye ne nyansa wo de ahye kyosam no mu ede maya ye benya enkwagye ede ama ye nkra santete we na se ye mfantete ye ma ye busiafo ya safo ma no monso omadwene amfiri yeda mo ase se munyina no maye aso na afi ye sadusian ye be sori edusian no so na ansa na no maye nkatani na pastor Siama enhira so kra ye mompaye irade yeda wase yi wa ye kanfo udin biem ye shedusia ya se ye bo udin ye de hyase una modom so ama ye de edusian ya ba wie ya sondwie mu eye no kre wiase nyansa ye na da wiase nyansa di hwambo wiase nyansa mfani da so ma wiase nyansa ye oseye na wumomu nyansa no ene ma ye hunu wani monyam no kese timisro boa ye ma ye nya hu suro ye nsua wasem na ye nte wasem no ase na ye nyansa e be boa ye ama ya seta na wie peye me bompaye edi adofonum ewachichi ni benche ya yeti unyankopon wasem ehye wonsa mesawse urade obi amane na akwan bi so ayehye ye boni bi ama wo makoto sum kabibe bomu a Jesus Christ ide mu fache na bra yesua wasem yi no ye ma no kra bi na adi ma abusua wodi esi ho asase so no enhuma ni ye ene okese urade mistro to anim kire wo baby sabre ya ye bompa ye wotete na wo hahai esuni ya obi dan koma so areho bi ahye ne so e woni dofo bi a wahre no anase dumasemu wo hawmu ni abebresemu no na adisuan so na hye obabi nkrane na ma obabi ni da so na ye areho ni su bi firi obabi so minim se wunyame wo beye wuni hwamoda enenso wo beyo tie yen ne tie yen paiboyi ne tie yakoto srei ne shira yen with Jesus Christ name. Amen. Amen.